Afe yemfi wana afe yenko Asante mantem no emu. Yekwa Asante mantem ni mu a na mekai wo se krata ababonte na krata ni mu nsem na eda hasei no. Na we no eya bedwako ampanimfo pa no se won hwehwe national service scheme won mo panyini ya nanu ada ebeto odwa se ene wako eye menhia aban ya resabia ne anesifo bi akwakohuru so mansem ene voice ne babonte a na eha dwempa kra ma menhia anesifo ye wadwe se juma no se mpanimfo antwe wo mo aso a antwe panyini ya so a wo mo de wo majuma ebeto hono na abedwako mo pawe no ekọ asetena no de wo de ababeto dwa eni mpanimfo chemu a sa wo panyini yi ya wo kana se wo panyini Alex Opoku mensen sa brede ne na wo twemienu ebusumi mienu 2 calendar months opanyi enkonkwo tenafia wo mo entwia neka Africa no suspension ni nyina chie no omra head office no omra meye adwuma nhyɛ nkrofo bi ase na wo mo enhwɛ ne so ehunu se ne sudi ne ban no asesa Africa no kyeremu a sa nensa ka eye sa krata yi a 7 days no wo so hwɛ no ehunu se wo de krata wo de ba be pachewo ebeba bonti na afei oba be pachewo sanse said the wama national service scheme no odi nanim atwitwiri fom no ha dwempa no kyeremu se sa krata ya abai any effective ani manimu ya che se efrase na ayadwuma na afei kura no mo sa ka se wo mo invite no ya wodi no ba ye mo head office na afei wo mo atumi atwetwe nkomo na nkomo twetwe ni nyina mu no o mo bawie sa de instructions egu ho no mo ama no a obedi so busumi mienu ya watifie enti kwata executive director osei asibe entry ana nensa shaase ne no makopi honorable minister minister of education honorable minister Asante regional coordinating council head of public service commission and after the board of director NSS na se ono so emu asem eno no